Meda mo ase. Awiei deɛ bɔkɔɔ so, ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Mohu me ha awiei a, ɛyɛ 2018 ɛna mehyiaa Rev. Dɔkta Francis Afriyie, yɛ a dodoɔ no ara frɛ no Akwasi Afriyie. Ɛde asɔre mu? Mepakyɛw, n'asɔre no deɛ na ɛwɔ Accra, Life Fair Chapel. Okay. Na mpakyɛw, me mehuu no no deɛ, ne yɛn nyinaa na ne yɛte Suame ase no mu akyɛ. Efie no koraa me menkae mpo. Saa tam no odi odi sɔfo no. Mepakyɛw, saa tam deɛ na ɔyɛ asɔre a yɛn nyinaa yɛkɔeɛ a mempɛ sɛ mɛbɔ asɔre no din no, wɔn de no yɛɛ ne hwɛfoɔ, ɛhɔ nom ɔhwɛfoɔ. Catechist. Mpakyɛw, Hey! Aane. Ɛlɛ walayi, ɛlɛ walayi, ɛnyɛ ɛhɔ a ne deɛ. Ɛlɛ, ɛɛ, ate atom, ate atom, ɔbo, aha wagyae, oni hɔ, so wɔn sɛ wakɔ tene deɛ, oni hɔ. Saa tam no, saa ɛrɛrɛ, saa tam no na wayɛ bɔbɔ bia nya kasa, obia na ho wɔ nwi, na obi deɛ paa mo susu. Jẹjẹ wadaworo ma o lɔya mi pɛ Ɛbi ho. sɛ yɛbɛ sɛ k'etu asɛm wo hyɛ da. Adɛn? Obi deɛ ba mu ɛbi deɛ obiara nyɛ. Nyɛ me nko ne me masɛm aba. Nyɛ me nko na me deɛ nyɛ. Ɛkora saa tam no no ɔnte oni sɔfo. Ɛnokwasɛm. Saa tam no ɔgyina kronkron bea. Ɛnokwasɛm, ɛnokwasɛm. Ate atom. Ɔda yi kɔ. Ɔda yi kɔ. Maame yɛ mo asɔre ne din no wanhwɛ a na wɔn de yɛ kɔ court. Mepakyɛw, me mpo mempɛ sɛ mempɛ sɛ mɛbɔ. Ɛmɔ mo mo mo. Suame ha yi ara na ne yɛn nyinaa yɛte. Ɛyɛ mo asɔre din da. Ɛno mpo deɛ memmɔ. Wura tu aso ɔbaa fɛfɛ. Nti Suame ha na ne yɛn nyinaa yɛteɛ. Na ɔno te Old Suame ha, ɛna nam nso mete New Suame. Nti yɛn nyinaa ne yɛkɔ asɔre baako. Nti yɛdidi mu ara na yɛn ankasa yɛtuu wɔ, yɛdii kan tuu Suame ha sei no mu kɔɔ baabi a yɛrekɔtena, me ne me maame ne me nua mo. Nti yɛkɔeɛ no, manhu no biom ara, mante ne nka biom ara so many years. Nti 2018 no mu ɛna yɛ yɛasɔre ba baako ɛwuiɛ. Nti yɛkɔɔ one week no wɔ Kronom, ɛna mekɔhyia madamfo baako a yɛn nyinaa yɛbɔɔ yɛn su. Me ne Reverend Doctor so na yɛbɔɔ yɛn su hyɛɛ yɛn den da ko ɛwɔ asɔre no mu. Ɛne madamfo yi a meka n'asɛm yi, Akos, Na sɛ saa wɔtie tam me no a. na ɔyɛ hwɛfoɔ na na ɔne ɔtwe mpene. Mepakyɛw, saa tam deɛ na ɔnya nyɛ ɔhwɛfoɔ. Aha, nti wo no na wɔnyɛ ɔhwɛfoɔ. Mepakyɛw, daabi, asɔre na ne yɛn nyinaa yɛkɔ. Ɛna na motwe mo mpena. Mepakyɛw, Na ae. ɔbɛyɛ hwɛfoɔ no mo gyaeɛ. Nti yɛ yɛbɔ asu wieɛ na yɛgyaeɛ. Ɛɛ na Yɛbɔ asu wieɛ na yɛgyaeɛ. Na ɔnyɛ hwɛfoɔ. Na ɔnya nyɛ hwɛfoɔ. Ɛne case no ehu. Yee, mede fa baabi a eye na adɛn na asɛ Kumasi ahwɛfoɔ de mo apere mu afoɔ yi. Ɛhɔ no wɔn ade wɔn dwene yɛn ho o. Nicholas Fadwo nom. Wɔn dwene yɛn ho na asa ha deɛ deɛ mate ato mu. Ee, asɛm ɔba pa ka sɛ. Nti mpakyɛw, yɛn ntam tete yɛn no yɛn ho yɛn ho biem. Ɛna ɔde ɔno de ne deɛ kɔ Accra. Me kura tama na ɔyɛ ɔhwɛfo wɔ ha sɛ mu koraa no ma ɛho da. Yɛtu ha ntɛm paa koraa gyaa no. Eti mante da sɛ na ɔyɛ ɔhwɛfo. Eti yɛyɛɛ na ɔno tetee mu a me nso me tetee mu na na yɛ sister baako a owuiɛ, yɛasɔre ba baako. Yɛkɔɔ one week no. Ti madamfo baako yɛfrɛ no Akos. Yɛkɔhyia wɔ hɔ ayie no ase. Na me sɛ akɔ na wo bla a Akwasi wate ne nka. Ɛna ɔse ei ɔhwɛfo seesei deɛ ɔwɔ Accra o. Na me sɛ ei ɛneɛ mete ne nka akyɛ papapapapa. Na ɔse saa wonya ne number a wopɛ. Na me sɛ o menya ne number a mepɛ na menkyia no na mete ne nka akyɛ. Ɛna ɔse ɛneɛ ne sister panyin na ɛte hɔ nom yi ma menye ne number ma wo. Ɛna ɔgyee number no nokwasɛm ɔde maa me. Na ɛda no deɛ yɛdi nkɔmmɔ saa yaa na ɔfrɛ me na me nso mefrɛ no. Ɔfrɛ me na me nso mefrɛ no. Yɛdi nkɔmmɔ saa na agya ɔka nsɛm bebree na me so yoo mate. Na ɔno nso sɛ ɔbɛba Kumasi. Wate me nkan deɛ ɔbɛba Kumasi. Na yaw a wɔnam mu wɔ Nkran no kwan na yere de ne nam so wɔ Nkran abɔnten so no. Ana kyerɛ sɛ ɔmo atete ama ɔno wakɔ wale. Saa Ne ne yere te Nkran. mepatwa Ɛna akɔ wo nso akɔ awale. wowo ne mma nyinaa Ɛna wie wo na me nso nso awale. mawale. Okay. Ti ase yɛn nyinaa yɛn ntam atete ɔno akɔ wale me nso mawale. Ɛhɛn. Nti ɔyɛ na meka sɛ metee ne nka akyɛ nti wɔma menkyia no. Nti ɛnkyia no mu no na ɔbɛka story bebree kwan na yere de no akɔfa so wɔ Nkran. Na ɔte ase no mu Kumasi a ogyaa ne ase ma ɔbɛfaa no kɔɔ Nkran. Ɔbaa no akɔsɔre wɔ ne so ma ɔyaree koraa ɔbaa no amfii no. Nti ɔbɛba Kumasi. Na me so yoo ɛneɛ wobɛba a mate. Na obisa me sɛ mawale na me so me nso mawo. But seesei a deɛ menni kunu me nso mɛgyae awaleɛ na ɔse ae ɛneɛ mɛba. Na me so yoo blɛe. Nti nokwasɛm ɔbae. Ɔbaeɛ no da a mehyiaa no baabi a ɔmaa mehyiaa no no me werɛ hoe. Na me sɛ ei papa nti wo paa wo nie? Ɛyɛ wo Asɔre nipadua dua so. asɔre na ayɛ wo saa anaasɛ mate sɛ yɛso akɔ bi asɔre woaso aka ɛyɛ fasting anaasɛ ɛyɛ dɛn? Wɔse maame gyae yale a mayaleɛ no ɛka Nyame nko ara nka meyɛ awu. Na me sɛ oh wei deɛ sɛ nyɛ sɛ menim wo dada paa nka menhu sɛ ɛyɛ wo a. Enti ɛnneɛ mate. Na ɛnneɛ yɛkɔpɛɛ baabi daeɛ anadwo no. Ei! Home so, home so. Na so wohyia papa sɔfo na wafɔn. Mepakyɛw ɛn. Nso wansuro na ane no kɔpɛɛ baabi daeɛ. Mansuro da. Sɛ wafɔn sɛ bi a ɔyale. Saa. Na Menim. mokɔ mokɔdaa he saa da no? Kumasi ɛyɛ anaa motuu kwan? Mepakyɛw, Kumasi ɛyɛ Abrepɔ kwan no so hɔ ara. Hotel. Mepakyɛw ɛn. Na ɔde wɔ mu. Nsuo mu hɔ. Ɔde wɔ mu maa wo anaa ɔyɛ sɔfo nti? Mepakyɛw ae. Ɔyɛ wo. Da. Na ne so ate saa no nso otumi wosow. Oh agya nkakra nkakra. Nti ɔkɔ wora nso bɛyɛ sɛ Oh da no adaworoma. deɛ nkɔmmɔ nti yɛkɔɔ baako pɛ. Ɔno aboa Ayɛ ano. mmerɛ. Baabi wɔ hɔ a wine nso ɛkyɛn obi sisi o. Oh Ɛte na sɛ prɛko atopa. nkɔmmɔ wɔ mu nti Piapiapiapiapiapia. na yɛrebɔ yɛn asetena mu nkɔmmɔ ara Awurade nti Nyankopɔn. yɛanyɛ no kɛse. Nti awie na ɛkɔsii sɛ ɔbaa pa. Nti mpakyɛw yɛdidi dii nkɔmmɔ no ara mu na meka kyerɛɛ no sɛ Woakɔ akɔwo, me so mawo, mewɔ mma, mewɔ nananom. Enti no, seesei asɛm a ɛwɔ hɔ nom no, na so, oh, ɛnyɛ den. Me, me, mewɔ mma five, na me so me deɛ five. Enti saa na ɛteɛ deɛ, yɛbɛka nkwadaa no nyinaa abom. Me so me nana mo five, ɔno nso ne nana mo two. Saa. Saa tam koraa no, na ne ba no mpo, ɛyɛ me sɛ na ɔnnya nwoeɛ. Nti ne mma no nko ara na ɔkaeɛ sɛ ne mma no yɛ five. Ɛna mese ɛneɛ me nso me deɛ yɛ five ɛna me nana mo nso ka ho bi. Ɛna ɔse o ɛnyɛ den yɛbɛka nkwadaa no nyinaa abom na wɔn no deɛ wɔn akɔdi Accra a wɔn ne wɔn maame wɔ Accra. Ɛna mese ɛneɛ me nso mewɔ ha. Nti da biara sɛ nkwadaa no ba Kumasi a yɛbɛka wɔn nyinaa Na abom ɔno ne ama mma no yɛ sɛn? wɔn yɛ five. Ɔkɔɔ n'ano ɛ, wakɔwo five. Mepakyɛ ae. Ee asɔfoɔ ne atɔpa. Ɛna na nso awo sɛn? Mepakyɛ na nso mawo five. Ɛti tɛn. Mepakyɛ Ee ae. nea wo nso hele hele helele. Yɛbɔ blaster Ɛyɛ ano yi. abiem. Yɛbɔ blaster yi. Ee mo nyinaa mo sisi mo nyɛ mo lazy. Moayɛ ade. Mo toa Nyame abɔdeɛ so. Toa so ɔbaa fɛfɛ. Ee asere. Nti yɛka Asere. yɛka maa nteaseɛ yɛ adwuma sɛ ɛneɛ yɛbɛtena na yɛatoa yɛabrabɔ so. Nokorɛ. Ɔno nso gye too mu, me nso megye too mu. Nti saa tam na me han dan. Nti ɔyɛɛ na ɔse ne wɔfaase baako reba abɛware, ne sista ba reba abɛware nti no, wɔn bɛkɔ aba. Nti nokwasɛm, baabi a na me meteɛ no, ɛhɔnom na ɔbɛdaeɛ a ɛda no mpo no, ɔsiesiee ne ho wɔ me dan mu a ɔde kɔɔ saa ayeforo no. Nti ɔbaeɛ so na dan no yɛ single room. Curtains koraa ne bi ntwaa mu. Malizi first day da no a ɔbaeɛ no na ɔne ne yere na wɔn agyae. Mepakyɛw ɔne wɔn agyae na na wɔn nya nkotuu nsa nguu so But ne nokwasɛm yɛ nkrataa baako. so deɛ na saa sɛ separation obiara te ne baabi. Mepakyɛw ae. Toa so. Eti me me nsɛm koraa na ɔka kyerɛ me sɛ ɔne ne sister mo de nsa no yɛ dɛn ɛkɔ Yo. ɛka me koraa nka mampene. Yo. Ahaa eti ɔbɛdaa me hɔ nom na ɔsɛ wɔn rekɔ ayeforɔ no aba. Na me so yoo nokwasɛm wɔn kɔɔɛ wɔbaeɛ wɔsan baa me hɔ nom ti anɔpa ɔsɔre a na ɔɔyɛ dan a na me ne no tem sesie a wɔ ne fie wɔ abrepɛ hɔ nom no afei na na ɔɔsiesie saa dan no a ɔse ɔne me bɛkɔ akɔtena mu ampa yɛtete hɔ nom ara nti na Accra no ɔnya mfiri hɔ koraa nya mmaeɛ nti ebia na wɔkɔ One week no aba, 2 weeks no aba, ne nyinaa ɔbaa me nkyɛn na na ɔda single room a na me ne me nanan mu nyinaa ne me mma da mu. Ɛhɔ nom na na ɔbɛda bi, curtains koraa nyɛ dɛ ɛntwaa mu. Ɛnneɛ na mo Ɛso na ɔbɛda. na motumi yɛ. Yɛn nyinaa na yɛda mu. Na na motumi yɛ. Ɛhɔ koraa na anigyeɛ no yɛ kɛseɛ koraa sɛn me baa ne nkyɛn. Nkoraa no wɔ hɔ no. Papaapa. Na moyɛ no time bɛn? Me nnaadaa maame. Time bɛn? Ebi wɔ nom a ɔbaa na mapam wɔn, mese monkɔ abɔnten. Awia nyinaa, Na wafe, anwummerɛ. wafe, wafe. Awia, anwummerɛ nyinaa. Hey! Mepam wɔn, mese mompue, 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 na manya wɔ hɔ, Mompue, mompue. mompue, mpo anya hɔ, ɛnneɛ ɛyɛ ne fa so wafe ho. Na wɔkɔ, na agya deɛ Wɔde awɔ ɛbɛyɛ mu. anwummerɛ nso so a yɛda wɔn wɔ hɔnom koraa no a, na agya. Ɛno deɛ ɛyɛ a nkyɛn mu, asɛ modeda hɔ ɔdi nkwa na ɔbɔ ɔto. Saa. Ɛsɛ ɔne wo di nkwa nso na ɔde, ɔde wɔ mu. Saa pɛpɛɛpɛ. Experience. Ɔsi edidi nkɔma nkora ne deda hɔ. Ɛno koraa hyɛ da atumi kasa nkora no koraa kugyae. Munya dede no so na etua wo to. Ɛma yɛyɛ expert sɛ ɛlɛwɛlɛ ɛlɛwɛlɛ yi. Yo, mileage toa so ɛ. Saa pɛpɛɛpɛ maame. Eti yɛtoa so ara na yɛtena fie hɔ nom one year nine months. Enti ɛbɛka me three months a ma yɛatu me term aso 2 years no, na saa tam wɔawie ne fie dan no a yɛkɔtena mu no. Oh fine. Enti me koraa mannye me balance. Me ba girl a na ɔno awo a ne mma ka yɛn ho na memaa no tena mu 3 months no Na maa ɛneɛ no mmirika. teeɛ. Na ɛneɛ mmirika deɛ mmirika, medii n'akyi. Wɔpakee me nneɛma nyinaa na ɛda no meretwitwiri nkyɛnse na ɔno nso retwitwiri waduro mu. Na yɛyɛɛ no ntɛmntɛm ara na adwo berɛ na yɛmaa kaa baeɛ na wɔbɛfaa yɛn ɛne ne fie hɔ nom santan. Yɛkɔeɛ teteete kama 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 kama. Asɔfo dwuma yi ara wonya mɛtee bi but obi ba a Sɔfo bi frɛ wo a na wayɛ dɛn na wokɔ na Wotie yɛde tetete Sɔfo mu Maame saa. Premaini, Enti me Ɔhene nso Ni mekɔtenaa Adasoa, hɔnom no, meyɛɛ me ho obiara mmɔden tie bɔ o. sɛ mɛyɛ biribi na mede ayɛ dɛn de asɔpɔɔto wo. Enti me wɔfa so wɔ aburokyire ɛna ɔmanee me kakra na mekɔgyeeɛ. Nti day no a megyee sika no koraa mamfa ammɛka fie koraa na mese minista baako kyerɛɛ me provision store mu nneɛma na mese ɛneɛ ma menkɔfa bi. Minista no ara dii m'akyi na yɛkɔɔ kurom Wotie na yɛkɔfaa Ɔhene nneɛma no Ni baeɛ. Yɛstartee abrabɔ Adasoa. a ɛte kamakama. Afei deɛ me yare da hɔ koraa na me mma yi bɛhwɛ me a wɔse menhia obiara wɔ fie hɔ. Ei! Me ba bi na ɛbɛfrɛ me a wɔse buei. Me ba biara mma fie hɔ nom menhia ɔba biara wɔ Na fie saa ha. ta no ɔno ne mma no wɔ he? Ɔno ne deɛ ne deɛ wɔn wɔ Nkran. Wɔn wɔ wɔn maame wɔ Accra. Mepakyɛ ae. Wɔnhia me ba biara wɔ fie hɔ nom na deɛ wadu wɔmpɛ sɛ me ba biara ne me nana biara bɛba abɛku no. Ate atom. Ate atom a menyɛ asɛm ketewa. Afei deɛ papa yi deɛ mɛyɛ biara yɛ abufuo ma no wɔ me mma ho. Wammɛto afiri me dɛm. Wammɛto afiri me dɛm o, metaa mo koraa nso, ɛkaa bosome mmiɛnsa ama matu ammirika abɛdi w'akyi. Ah, yɛte biribiara na ɛbɛsi a papa yi se, ah, na wodwene wo mma ne wo nananom ho sen me, me a me ne wo abɛtena no a mabɛwale wo no, me, merebɛwale wo no, saa tam no ɔnnya nyɛɛ me ho adeɛ. Enti me deɛ memia m'ani ara tetetete ara, ɛna agya, yɛdidi mu a yɛnyaa one year a, ansa na wɔakɔ akɔyɛ me ho adeɛ. Yɛkɔyɛɛ yɛn ho adeɛ baeɛ yi, yɛte sɛ awarefoɔ. Baabi a yɛte, ɛhɔnom nso yɛ new site. Akwadaa biara nni yɛn nkyɛn. Nti da koro na meka kyerɛɛ wɔn sɛ, Papa, mesrɛ wo ara, me nana panin deɛ, wanya ten years nti ma no mmɛtena yɛn nkyɛn na ɔnnididi yɛn nan ase. Saa time no ɔkɔ Accra. Ɔnsosɔ yɛn mu. Ɔnsosɔ yɛn mu. Ne fie ha nkwadaa, mesoma wɔn a wɔnkɔ. Agye sɛ wɔama wɔn tɔfe anaasɛ bisikiti ansa na wɔakɔ. Nti ma me nana mmra mmɛsɔ yɛn mu. Wose da, hwɛ na wamma ɔnana biara ansi fie hɔnom, na me ba no sɛ ɔnana bi wɔ hɔnom a, ɛnyɛ asɛm papa koraa amfa amma wo. Ɛno deɛ, nokwasɛm, mantie deɛ ɔkaeɛ, ɛma mekɔfaa akwadaa no yɛɛ dɛn, ɛbaeɛ. Nti akwadaa no baeɛ no a wɔbɛtoo no no, akwadaa no yɛ biribi a wɔse wayɛ sei, wɔyɛ biribi a na kyerɛ sɛ ne ho abufuo adi kan awura ne mu dada, nti deɛ na akwadaa no yɛ biara no ara na ɛyɛ no fɛ. Nti da koro mekɔɔ kurom sɛ merekɔfa nneɛma, mebaeɛ na akwadaa no se, Grandma, daase, ɛnnɛ wɔbɛma mafiri fie ha sei na makɔ. Na mewɔ papa, menkɔ me papa hɔ nom, ɛnyɛ ɔno na ɛreba abɛhwɛ me. Na mese, Saa? Enti mankasa, na wapue, ɔbaeɛ, na mese, Papa, na adeɛ na menni hɔ, sɛ biribi saa wɔ hɔ koraa a, woaba abɛto akwadaa yi, deɛ akwadaa yi bɛyɛ biara, sɛ wobaeɛ ntɔkwa nko ara. Me nso, fie a mete yi, mennya obiara nsoma no. Akwadaa ten years deɛ, ɛka woyɛ dinn na sɛ yɛhwɛ akwadaa yi koraa a, dabi koraa, ebia na yɛanya ne so mfasoɔ. Wɔse, Da! Na me, ɛnyɛ me na mebɛhwɛ obi ba, adeɛ a ne papa awu. Me, mafiri yei ban no deɛ, me sika nhwɛ obi ba, enti akwadaa no, fa no kɔ. Ɛnneɛ me nso meka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ akwadaa no kɔ deɛ a, ɛnneɛ me nso mekɔ. Mentumi ntu me nsoro ngu wɔ aberɛ a mebaeɛ, me ne wo nwoo bie wɔ aberɛ a wo wo mma wɔ hɔnom a wo nananom nso wɔ hɔnom deɛ, mentumi nyɛ saa adwuma no. Anokwasɛm, medii kan maa me nana no kɔeɛ. Akyire yi, adidi mu a na afei ayɛ ntɔkwa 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 ara. Mehwɛ deɛ ɛkeka kɔ no a, yɛkɔ ayeforɔ anaasɛ yɛkɔ ayie koraa a, drink bi na mɛnya na mese wei deɛ meyi bi akɔma nkwadaa na papa bo afu. Woyi bi kɔma wɔn a, mennom. Mempɛ, fa ne nyinaa. Ah, biribi na manya Na si. na wɔagyae Nyame dwuma no. Wɔnyae, wɔgu so a wɔreyɛ. Ei, Saa ɛyɛ tam mu asɛm na o. yɛabɔ no Reverend Doctor no o, na wɔagyae ɔhwɛfoɔ adwuma no koraa a yɛakɔbɔ no Reverend Doctor. Ɔhwɛfoɔ no deɛ mfa nkɔ, ɔno deɛ ɔgyae ansa na wɔrebɔ, Ahaa, wɔrebɛware, ɛndeɛ enti no, wɔagyae dadaada. na wɔ, yɛabɔ no Reverend Doctor no koraa a wɔyɛ no Nyame dwuma dadaada koraa a ɔbaa Kumasi nyinaa, wɔgu so a wɔreyɛ. Ɛna nso ɔmpɛ sɛ akwadaa biara koraa. Ɛbɛba yɛn nkyɛn. Enti mehwɛ dinn na amanfoɔ yɛ me, ne fiefoɔ koraa foɔ nyinaa yɛ me, ee maame, na adɛn, aware a wobaeɛ yi, Wo ne papa nwoe, adɛn na wompɛ sɛ wɔn nananom bi a dabi wobɛyɛ mmɔbɔ sɛ me so? Monnyae, mo de monyɛ aboterɛ ansa, ɛnyɛ den, deɛ ɛteɛ biara no, nkakrankakra bi a na n'adwene asesa. Mehwɛ a saa ara na wɔkɔ, wɔnhia me ho nipa biara. Yɛyɛ biribiara a, na mekɔbɔ me mma ne me nananom din a, wɔse aane, mewaree wo nko ara, manware ɔba biara ne wo nananom anka ho. Na mese, Papa, tam a na me mehan dan single room no koraa na wobɛtenaa me so no, na me mma ne me nananom nyinaa wɔ hɔnom, so na wɔn ani ka? Mebɛtena wo fie ha sei mu deɛ, wonhia me mma ne me nana mo deɛ a, ɛneɛ akwadaa no nkɔ deɛ ɛneɛ me nso mɛkɔ. Ampa, mede ɔseɛ yɛɛ ɔyɛ saa ara maa me nso me pakee me nneɛma nyinaa firi fie hɔ. Ɛna me pake nneɛma no nyinaa, wanka hwee, ɔgyina hɔ saa na ɔhwɛɛ me ara na mesesaa me nneɛma nyinaa na mekɔeɛ. Agya mekɔeɛ, ɔno nso te ne baabi. Ɛwom ara a, ɔbaa a medɔ me kunu, obi kaa hɔ sɛ ɔbaa kwasea, bɛyɛ sɛ bosome kakra na wafrɛ me, bra na mafe wo. Hwɛ! Bra na yɛnwene yɛn abrabɔ mu nsɛm. Mɛma wo sika de ayɛ adwuma. Me nso me ne wo bɛtena hɔnom. Woamma me sika da. Loan na me wɔfa sika a ɔde baeɛ, yɛde yɛɛ adwuma. Sika no yɛɛ basaa. Ɛno ara bi na ne yɛdidi mu yɛ biribiara. Wonyɛ adwuma biara. Enti mekɔmaa sika no yɛɛ basaa na mese mɛgye loan. Ɔse yoo. First one deɛ ɔno akɔ guarantee maa me na megyee sika no. Nyame adom na yɛtuaa sika no wieeɛ. Nti yɛtuaa sika no wieeɛ no, na ntɔkwa ntɔkwa saa, nneɛma nhyɛ da nkɔ yie biara saa. Na mese ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a, mɛkɔ. Ɛne sɛ mede pakee me nneɛma a mede kɔeɛ no. Ɔfrɛ wo a na asan akɔ. Na maba. Wofrɛ me a na ebia mabɛdi 3 days, 2 days, wo nneɛma na ayɛ fi a na masi ama wo, na deɛ ɔwɔ sɛ meyɛ ma wo na mayɛ ama wo na masan akɔ baabi a meteɛ. Afei deɛ kyerɛ sɛ menhu deɛ ɛkɔ so a n'ano yi ara me ne wo tu kwan akɔ Nkye, w'adamfo bi sɔfo n'asɔre wɔ Nkye no, ɔkaa sɛ yɛnkɔhwɛ so. Yɛkɔeɛ na meka sɛ, Papa, ha a yɛaba yi, wo nso wopɛ sika akɔ akɔbɔ wo dan so. Na mesɛ ɛndeɛ me nso mepɛ sika akɔhwɛ me mma ne me nana mo o. Ee, papa ɛkɔɔkɔ apae sɛ adɛn nti na makɔbɔ so sɛ mepɛ sika akɔhwɛ me mma ne me nana mo. Ɛnneɛ saa na ɛteɛ deɛ a, yɛnya sika biara a ɔma me biara, either sɛ mede bɛtua bank ka, kasa no nyɛ mu nso so, bank sika a makɔ akɔgye, quick credit, wɔn na ɛyɛɛ guarantor. Enti saa guarantor no mu no, metuaa bɛyɛ five no, wɔn deɛ wɔantua bi da, sika no me ara na na metua ara, seesei deɛ aka abu me so ama da biara wɔfrɛ me a menhu Na deɛ deɛ wogye menyɛ me maa ho. no? Mepakyɛw megye maa yɛn nyinaa, yɛde kɔfaa bidie ne nneɛma, yɛn nyinaa yɛntua, ɛna megyeeɛ, ɔno ara saeɛ. Ɔkaa sɛ ma mennye, na mese papa asetena a yɛwɔ mu no, sɛ mannye saa sika wei a ɛmmoa yɛn, enti wo deɛ ma mennye na yɛnyɛ no nkakra nkakra, ɛna megyee sika na yɛyɛɛ no nkakra nkakra. Afei deɛ yɛkɔɔ nkyɛi a, wose sika biara a wode bɛma me biara, ada sɛ mede bɛtua me ka anaasɛ mede bɛma ne me nananom anaa mede bɛtɔ aduane adi. Menhu deɛ ɛkɔ so, deɛ ɛkɔ na sɛ ɔnya hundred cedis a, na wama me 40 cedis na aso afa 60 sɛ wo na abɔ akɔnhoma nti mese ɛnyɛ hwee ɛna ɛde dididi mu ara nti asɔre wura no yɛeɛ na mese daabi yɛreba wɔn hyɛɛ yɛ bɔ sɛ wɔn bɛma me sika de ayɛ adwuma wɔ hɔnom na mede asopɔto wo na wo apart from asɔre no wonyɛ adwuma biara. Mefrɛɛ sɔfo yi a watoto apaapaa so ayɛ me basaa kyerɛ sɛ nkɔmmɔ a yɛdii no ha ansa na yɛrekɔ no Anyɛ adwuma. anyɛ adwuma na mese papa ɛne ahokyerɛ mu ara na yɛwɔ yi seesei a me mede ka deɛ ɔde bɛma me biara no mede tua ka no ebi nka me nsam sɛ metoɔ mɛyɛ me ti oo Sɛ mɛyɛ dɛn oo, ɛyɛ me ara, sika kakra yi, ɛno mu bi na mensan mfa ntua ka no anaa? Wɔse ɛneɛ sika biara yɛ sika, wɔde ma me a deɛ mefii sɛ mede bɛyɛ biara no, na kyerɛ sɛ ɛka no ankasa na ɛda hɔ no koraa no, ɛho nhyɛ da nhia no papa. Na mese saa na ɛteɛ deɛ ɛneɛ me mɛdi kan akɔ Kumase. Ne yɛfrɛɛ sɔfo no na yɛbɔɔ no amaneɛ na sɔfo no gyaa me kwan ɛna me medii kan baeɛ. Nti me mebaeɛ ne 2 weeks time na ɔno nso baeɛ sɛ wɔn nso ɔmmra na wɔn resiesie baabi foforɔ de hɔnom no branch no akɔhyɛ ne nsa. Na mese fine, wobaeɛ soso manyɛ wo agyegye mu, wofrɛ me a na maba, na neɛ maba abɛda bi a 2 days, 3 days na mekɔ, deɛ mɛyɛ biara na mayɛ ama na magya hɔ na mekɔ. Ɛna no na mese papa ɛkafoɔ yi aboro so, yɛwɔ hɔ nom deɛ Nyame adom wonya bi a, wo koraa wotumi tua bi. Sika no deɛ meka sɛ meyi wo bɔne ayɛ wo mu a na me koraa mabrɛ Nyame. Woatua bi na ɛsɛ deɛ ɛkeka koe deɛ wɔn se sɛ mamfa sika no amma a, ebi mo boro me nnua, ebi mo ka nsɛmbɔne to me so, na Nyame bɛtua mo ka, ɛna ana ase woyɛ sɔfo na ano ɔyere no mabɛgye yɛ sika na kyerɛ sɛ nsɛm bebree. Eti ɛbɛkɔm bɛkɔm a wɔde kan ban ansa na wɔkɔ yinkyi na asan aba na wakɔfa ne nneɛma aba yi. Ti da a ɔrekɔ na mekɔgya ne kwan na n'adamfo bi so bɛfra burokyire aba ɛna wɔ sɛ me meɛnkɔ no hɔnom na ɔnkɔkyea bɔe no. Nti yɛkɔɛ na bla ne maa no 200 cedis. Eti yɛba kwan mu a na ɔmaa me 100 cedis sɛ neɛ me so menyɛ 100 na ɔno so mfa 100. Eti ɛyɛ a wɔkɔ nam sɛ papa sika a wode maa me yi waa wɔ ne tua ka ɛda hɔnom mede atua enti ebi nka me nsam. Eti wokɔ yi ɛbɛyɛ dɛn na madidi anaa mɛyɛ dɛn koraa mafo ka a megya kwan yi wɔsɛ sika bi ankyɛn sika bi nti deɛ mede ama wo no ɛno ara no no menni biem. Na sɛ papa na ɛka no so ɛ wɔka kyerɛ me sɛ ɛno koraa na ayɛ me ya koraa ka m'akyire koraa sɛ ɛka ɛda hɔnom a wo sɔfo mu a yɛtumi frɛ ne adidi w'atam sɛ baabi mo sese wo nkwasea nyinaa na woyɛ sɔfo hunu sɔfo a wote sei kyerɛ sɛ na me koraa ɛyɛ a na ɛyɛ me atetee na wogya hɔnom akɔ yi a wososo wo sɛ wontua biom wɔse a kraman kaka a wɔde ne wedeɛ na tua eti sika no deɛ nyɛ adeɛ sɛ wɔbɛyɛ dɛ wobɛtua biem na me mete baabi na nso wote baabi ɛnam sɛ baabi a mete na wo so wote baabi no ɛwɔ ase biribi nsi kwa. Eti baabi a meteɛ no wo so wonim wofrɛ me a deɛ ohia bia meba bɛyɛ dɛ mebɛyɛ ma wo. Maalizi, yɛbrɛ no nti seesei deɛ paa na asi? Nti seesei adeɛ asi ara ne sɛ wɔse sika no ɔntwea biem. Me so mentumi nhwɛ wɔ abere a bɛrima me ne wo Na te aka awale sɛn? ase. Quick credit foɔ no aka two 23 million. Aha. Na ɛsɛ moda so wale? Mepakyɛ han yɛwɔ hɔ sisi a yi yɛwɔ hɔnom a me ne ne da sɔle a baabi a mete yi meba ne hɔnom bɛyɛ 2 weeks nnie na nneɛ mensii ne hɔnom. Wɔsɛ ɔma me chop money, meka sɛ mɛba hɔnom a wɔsɛ pɛ sika bla meba na mekɔ a 20 cedis na ɔde ahyɛ me nsam. Na mesɛ menya akwadaa sɛbisɛbi bio mekɔtwe mpɔn akwadaa no a ɛkɛyɛ ma me 20 cedis. Ɔbaa walefoɔ bɛtumi bɛdi 3 days na mabɛsi wo nneɛma ama wo na me ne wo asan ahyia na deɛ mentumi nyɛ saa adwuma no magye 20 cedis ne 25 ɛmfa nkɔ. Mɛkɔ akɔduru fie no na sika no nyinaa asa. Wɔsɛ wɔwale me no wɔkaa sɛ mentena ne fie, wɔanka nkyerɛ me sɛ menkɔtena baabi ma ɔno nso ntena baabi. Na mesɛ baabi a mete no ɛhɔ ara so na ɛyɛ a wofrɛ me sɛ memmɛyɛ w'adeɛ ma wo no. Eti sɛ nteaseɛ nyɛ adwuma deɛ a ɛneɛ mɛsoso menyɛ dɛ Na memma. kyerɛ sɛ asɛm no nyinaa ne sɛ papa ntua. loan no. Ɛna ɔse ɔntua biom. Waka no plen akyerɛ me sɛ ɔntua biom. IBJ deɛn na wayɛ afa ho yɛ papa yi deɛn na asi ɔ maame sɛ waa montete ho ɛ na yɛnhwɛ na Ɔhene wei awadeɛ no ni. nya nwuiɛ nti yɛntumi nka no Ah, yɛn dɔ mu bebree asukɔ. mm ah Gyae. moagyae aha yoo nti sika no na wɔmmoa wo na tua firi Aha mu. sesei deɛ ɔse ɔntua biom nti masɛm a mede baeɛ nyinaa ne sɛ sesei a deɛ ɔntua biom deɛ a ɔnye ne nsa. Na wɔnsu mu. Na ɔnsu me na menkɔ me Nkɔ baabi. baabi Me ne no atena tiatia. 5 years ni, masom Som no, no a, nti enti mentumi nkɔ ɔnyaa saa. kwan. Ɛna no meka kyerɛɛ no sɛ mede no aba ha sei, wɔse mofrɛ no a ɔbɛba, but ɔnkasa. Ɛnyɛ ha na wɔwaree me, wɔwaree me wɔ me soa fie. Enti ɛnnɛ nsa no koraa kita me soa se yɛmfa mmra. Me mekɔduruu hɔ nom no, na yɛse ɔne ne sister aba hɔ nom kɔ sɛ mamma ntɛm nti wɔkɔ. Ɛnnɛ pa ho a ɛhɔ nom nso so a wɔmma hɔ Yoo, nom biom. yoo, yɛbɛfrɛ no. Oh, mɛka biribi kakra nanso sɛ mopɛ sɛ mesɛ mesan ba a mɛba. Sɛ yɛ yɛn nti na mowɔ hɔ, ɛna yɛ Ae. mo nso nti na yɛwɔ hɔ. Papa ɛneɛ ka ka kakraa bi kyerɛ yɛn na afei gye berɛ na bra, ɛberɛ no nti. Ɛɛ, ɛne sɛ, me ne no na ɛte, Mm. na anim asetena no tɔ mmerɛ bi a na adane kakra. Nti ɔkɔgyee low baako wɔ Asa, na ɔgye baako nso wɔ Deli Mana, Sase Deli Bread wɔ ha. Ɛna ɔde yɛ adwuma, nti me nso menya bi a na mede ama no, akɔnhomabɔ no mabɔ no. Ɛno aduane yɛ di, yɛtete ara. Afei yɛsi biribi de quick low. Ɔmo ɛba fie ha na obi gyee bi. Ɛna ɔso me si gyae. Wogye low mmienu ka a no masɔ baako mu a meretua. A wo nso so wotɔn adeɛ a na wakɔtua bi. Low no ne gyeɛ no ɛdene. Wogye sika no ara kɔtua a na afei nneɛma no asa wonya bi nkɔ nkɔtɔ. Gye sɛ obi yɛ m'adom a na ɔsɛnde me kakra na mede ama wo. Saa na yɛde te ara obi hu yɛn ntwom. Quick loan no mesi gyae wante naawɔtwe wotua three point something million menya mekaa wante ɛna ɔgyee loan no quick loan no so ɛyɛ ne naawɔtwe no aba three point something wokɔtua 1.2 wokɔtua 1.3 na me sika no da hɛn nti ɔyɛyɛ na yɛtaataa no na ne nneɛma kakra kakra a wɔ ha me ne no te no wayi ne nyinaa kɔ sasa Wanya dan bi on computer room bi maame bi fie na ɔne ɔte hɔ. Nti wafiri ha. Ɔwɔ ha no deɛ ɛneɛ Nyame wɔ kwan a ɔfa so a ɔwɔ ha no na mehu na obi afrɛ me na obi anante bi obi afrɛ me siste na bia ma saa ɔfiri ha kɔɛ no mɛka sɛ ɔde dwa no kɔ nti sɛ obi amfrɛ me no manya bi atua ne ho ka nti na deɛ teɛ no no menka no tenten nti sɛ Papa, ɔni ha ɔni Nyame me yɛ ha adom a ɛbenada wobɛtumi aba a? Mɛ mɛ mɛkɔ Nigeria. Mɛ meba sɛ menkɔgye adeɛ bi wɔ obi hɔ. Etu Mɛkɔ bɛba mekɔ. da bɛn? Ɛ mɛ ɛgye sɛ mɛ mekɔ na meba a ɛna mehu Na berɛ a papa berɛ a. wobɛba da bɛn? W'adaworoma. Sɛ na meka sɛ mekɔ a menhunu tam a mɛba nti sɛ meba Ei, duru deɛ a. ɛneɛ sɛ wokɔtena hɔ no no. Daabi daabi. Sɛ sɛ bi a meka sɛ nansa a Na na adwoa meyɛ dɛ ɛ? asatorɔ. Bàyọ̀ sɛ. Adwoada nso ɛ? Ɛna mɛ megu so yɛ ahoboa a mepɛ sɛ mekɔ nti sɛ mekɔ na meba deɛ a ɛhɛn sɛ ha yɛ na wei deɛ papa deɛ ɔne yɛ kan deɛ ne yɛ sɛ anim da a wokɔ anim da a woba ɛne owu akwantuo o. Akwantuo daabi daabi akwantuo wɔ m'anim nti no mentumi nka sɛ ebi a ebi a ɛbo ase na mekɔ aba ha yɛ Nigeria deɛ mekɔ nipa bi na mekɔ hwehwɛ no na di nkɔmɔ menim tam a ebedi nkɔmɔ no awie a mɛba nti sɛ meba deɛ a Me ba deɛ a mɛfrɛ sɛ maba. Ɛhɛn. Ba sister sister sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɔse dɛn na ɛnyɛ nokorɛ? Ɔse wo ntu kwan bia wo boa. Ɔ ne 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 nsɛnsɛm se ɛnti na ɔbrɛ no o. Ei. Na me me nsɛm nyɛ no mɛtumi aka akyerɛ wo. Meboa me ntu kwan bia nka meka sɛ metu kwan. Mebrɛ te sɛ wo. Ah, na sɛ wo kɛn sɛ meboa me ntu kwan biara no. Mebrɛ te sɛ wo, Akwasi Afriyie, mebrɛ te sɛ wo, woankae baabi a wo yareɛ firi yɛ, wo, mebrɛ te sɛ wo, mebrɛ paa te sɛ wo, woankae. Ɛda a mekaa sɛ mede nsa no reba, nyɛ saa na akaeɛ, sɛ ɔba Akwasi sei kɔ Nigeria kɔhyia nkorɔfoɔ bi na ɛne wɔn nkɔhyia nkɔ, ɛnnɛ me so akaa sɛ yɛmmra, sɛ ɔsɛ worekɔ Boase, enti woantwɛn amma mammɛto wo. Makɔso me soa hɔ nom, ɔmo so akɔso hɔ nom kɔ. Wopɛ sɛ ɔdaadaa me aa, metoa so a ɔmmɔ m'akɔnhoma deɛ, mese mentumi nyɛ saa adwuma no o. Yɛnhyia na yɛnka na gye wo nsa ne wo kaawa na mehu me ho ntɔ me. Na deɛ ɔde gya me kwan fie no mu nie, mentumi nkɔ ne nsapan saa. Ɛnyɛ wo sika nti na mepɛ, na mmom mabɛsom wo. Mekɔyɛɛ kankyema wɔ baabi a ɛka nnipa no bosome biara wɔma me five ɛɛ 5 million a month koraa no a, ɛka 5 years ni, nka menim deɛ mewɔ da hɔ nom. Wo fie no a woasi nka me nso meka mewɔ quarter plot da hɔ nom. Kae baabi a wo yareɛ firiiɛ a wobɛtɔɔ me nsam, kae. Hello sɔfo. Sɔfo de ato so. Wayi gudu. Yoo, yɛbɛfrɛ no. Ɔhema sɛ wa twa ne samiri.